Asanteman says akonya yedie Yo. Obia say ya twan di Otumfour baka obia zu otu. Ya sam sa Asanteman ye pian ye tia ya kura. Yo. Ya ni obegina machi just amem beka. So the site Sabia Bravo say Sabia Bravo. Sanctuary was going to say by Bakwa, you come upon the new Yako. So as some persons, Mamma, Master for the Boo, Obi Kasa, no one for the church, I mean, as a video Rebecca, a video Rebecca. Come say you are not doing another class only. I never am Fata, Obi and people was happen. And Fata, the shall say. I had a wire wadi. Since Sabia Bravo, your work was something to say, tell me why you are there. Asanteman and say, yeah. Who near cow, you are Area Hebusha Yamobia a day, no Jim so say a day and see a day and for Yimra, and they could dare, Babia would be a Mananamunina, no Kotoko Hene at Nasi, I would de Okude, Mananamunina, de Toche. Na Babia would be as waji so a day and see a den for ye, Emra Santeman, Nibin Cananum, Baby Bia Mobia. And eh, Yababe Bubu in Sema, none what die, you run a mine in a better Nasi, na a Brian and a Nana a year. Kwamai my hene, such a Kwama my hene, Baby Swine, that Chekotoko Hino, Yana dear for to send me to Jack and send me an 7 previous. I rewalk a council so a womb, and no man never see whom could never be Bobo say asu, and someone an a Kayano, you run as to Kotoko Hene, Body and Yapide Mono, or Kayano, a son at Tiana. You run some of the Kayan says Sebi, Nananom, and some ever beto Asanteman, so be to baby, a Yaya Santeman, a dear Santematama, ye chance or no Kotoko Hene, Babet Nasi, Baby Bobo in San Semono, asu. No cre ana enye no cre yenko enkutie asama yewura kae no yetie ba ye de toson so ababa beto wo so yenhwemra sesiye Asanteman says akonya yedie yo obia say ya twan di Otumfour baka obia zu otu. Ya sam sa Asanteman ye pian ye tia ya kura. Ya ni obegina machi just amem beka. So the site Sabia Bravo say Sabia Bravo. Sanctuary was going to say by Bakwa, you come upon the new Yako. So as some persons, Mamma, Master for the Boo, Obi Kasa, no one for the church, I mean, as a video Rebecca, a video Rebecca. Come say you are not doing another class only. I never am Fata, Obi and people was happen. And Fata, the shall say. I had a wire wadi. Since Sabia Bravo, your work was something to say, tell me why you are there. Asanteman and say, yeah. Who near cow, you are anyway, and in Samaira, and in a mine it and I want to know what can say, and Nananom beats Metinasi. Ye Chenya says will be dear Santemaya tem, will be dear Chemi anymore here from, will be ye be beer, ye chain say you are seven prediasa, and Emra Mekan. Nananom being so I almost will teach a uche. Omako yo musho kuntina se yehu yewura ne abesere omu kotoko hina ombetima serea da ne fom yewura nanso ye free na chi a ne ye kwakoka na chi asem yewura se wonim nananom nyina nanso sikadwate ase de wodo sikadwa be yi wonom nyina edi omo apie na de yewura kan ne ye ne kura na asa nya ne kure eye ne kure pepepe se de yewura kan ye no sanse kotoko hene won ka asem a nya ne kure won kasa ya bra ne kure bia enim e wo man ga na mu kotoko hene Asanteman hanom se bimpreduasa obesu an ya wadi mfinhia aduonu ensia 26 good years e wa banwa so yesikadwa so no enema bia waye bia de mpuntunyuma ne bra Asanteman na de yewura e ka no so ye ne kura na eye ne kure sanse sampansam yewura ne na man hene ne tena wo kan ye nanso abra sampaman e kokotena honom bono original of chief starting ya na to boba park so eya ya chiame didi bonofo didi yewura tem na nanom bia ntumi ama metena honom ama mekasa agi yewura e na ba beka ho asem yenhwa de yewura edi tumi ema obi se oye man hene oye brempon a wu kuro no a yagye edi ama wo se oye brempon Otumfour asimasi Otumfour ho ahwan hene wo sa wo hene no kuro no a yede ahye wo nsa no o hwe so in the name of Otumfour nti Otumfour tumi ne kurawo e wo kuro no so enti ekobase bibi koso wo kuro no so na wo betena wonom kopim se yewura ne ba be ka de a yewura se yenkante wo se koyesa na Nananom Asanteman no edien ene yesua yensua ya bakosem se de yewura kan ye no wo se Nananom yensua de
enema bi wo ni kwase nsem bi wo ni kwase yewura de ba be kirem enso da ne da nyina ye twen se nananom yewura ena ema metena wo no me kire san nsem nim yewura de tumi ma obi hwe nano yewura eye wonoma na etu foma gudie eye meeting eye Ashanti Regional House of Chief a yewura me betena ase ne wo ka mining ho nsem no wote nsem a yewura ka ye wo se nananom timi tena wo ka se galamse a ekoso no omunim hu bi na sa wo hene ye de kroma wo na sa wo se galamse ya se bi mpredua sa ekoso wo kuro no so onim hu bi a wo ye torofo adenti na yewura ka sa asem no wode yewura mampo hene kra ye mfato ho sanse mampo hene ye de permit aba na land so be several times nanso wo so wo no na asase ne ye wo mpene ma ye ntu enti sa wote amanse ne ye galamse wa amanse na sa wo se galamse a ekoso wa amanse no onim hu bi a wo ye torofo wo ka hu bi nananom ye sremo said ye beya yewura nso besoma Asanteman said ye wo beso obusomuru mu san kire mu so wo besoma Asanteman wode ne kura ne me se oni adamfo woni nua ne nua ani sikadwa na adamfo ani sikadwa santehini ni adamfo wo ba bia wa asase so na adamfo ne so wo besom sikadwa no wasoma Asanteman de ne kura ne me se asoma Asanteman enti se he sabronum de ba ye hui abra sabronum ja sehene ye ba betu no wo so wonya galamse obi a wonya galamse no nanso wasi sto a wode tuto gold ne yeto ne hen nananom eya wo sa na akwa esema ko kuntu na se sabi mpredua sa moko tutu aboa no na ba kire kotokɔhene ne ma bisa nsa aboa ba ni kotokɔhene dia rewo wo di yawo wode yawo ne ka sa asɛm no nananom bi hu kotokɔhene sere kire no kwa obi sa firi wa na okaka na chi asɛm nanso brepam no woso wonu onim se sikadwa bayi sa nananom nyina adoma eden edoma ba sabrono ma bi si ye empasase number 2 wo hene asibia ya ye de tototo gold wa sai kuro ni nyina me se komanso sesi anekɔ no kɔhwe me mo manso kuro we ana kuro we din komanso kuro duan me ne kɔhwe ade manso sesi aduane a ede wo manso o motɔ no manso a obi adi ne manso kuro duan mo eye mo ne nkwan emo no mefa firi kejetia manso emo ne nkwan no mudi ne ho fere obi a wo manso bia na bisa no galamse asase no more than say epo ne da won ye de boa feeling finfini ye de aye kwan komanso ne kɔhwe afane afa nyina Manhyia West Jacobu ne mpata mu nyina galamse asase ne nyina yensuo nyina asai ye kwa Manhyia Jacobu ne mpata mu galamse kuro ne nyina ye galamse hwan na etu yewura de asase na ma se hweso yewura te Manhyia won sole nante nkohonom enti wo a wo hena wote wo no wo na wo be sole e ba be ka se miwura ye de permit aba wo nanso ye se ye mpene enti wo mu chinchim yensa kotokɔhene ne wo asase bia so timi so be ka se permit amode aba na mpene enti wo hena wote wo in the name of Otumfour a wo so betimi na Otumfour tumi a wode ama wo a reject permit a ye de ba se ye be concession bia to su gold no wo so betimi agba agu ne ye nyai se da da nyina makotokɔhene de yaw ene kasa no ye be swaf na mu san kire kotokɔhene se ye be ka ne kure ye be di ne kure de ama no enu ntu no so de asase ne ma wo se kɔ ne kɔhwɛ so e fama wo nananom a wo be to wo mo no kɔ ne kɔhwɛ so fama wo enti wo bae no wo nana de asase ne ye galamse da bi wo sai nsuo da bi ensase wo sai ne da bi ye tu body egu ye tu kokoo kuhwɛ ba bia se si akokoo price aduru nananom dia ne ye dia support Asanteman dan nyina nti ye tena wo sampansem bae santehene ne na manhene ne bekan ye enso abra ni abra nyina nkrofo timi tena befo ntintai so eye santehene dia kyam ye nim ye fom nananom te wo mu nka hwe enkosi daban eno bi beka sante asabi benya nana ba ko ndo betia gyina so no de wo ma santehene nkubiem nanso santehene si ye nka nkyerem se wodi kan aka kyerem nananom nyina nyame na me beka kum nipa wote kuruye ne krawe hu ma so ono na aka na asem wo se sa mo nko a wo beko enu nti no betena sikadwa so se mo nko Asantehene so wo beko mama papa ne de yawo ni areho ene ekasa na no megyina wona me ru aho papa megyina Manhyia fi kase mo Asantehene kasa na ne suo atata me nananom amanhene doso wa Asanteman abrempɔnfo doso wa Asanteman nananom monko ma Asanteman nananom bi yenim se mu yebi me mpese me bubodin nananom bi yebi ye nana dwabe manhene ko dwabe na ko hekuro no bare masafo twene bo akoduanom kokumawu na kɔhwe unya kuro ni mfa nya galamse ye mpene sanse Santehene na di tumi na ma no wo mpene permit no wo de ba Asanteman na asase ne wo wura e wo se kwa asase wura ho asase wura hwe ye ade ye tu e be se mi nsuo e de ha wo bebre o man mintime nyintum nipa ne ye na adwesi wo chinchim wonsa agea ukobo wura amane
Indi ye to go do man so e hwan ohina wo ni mu bi Amanhyia West ohina wo ni mu bi Jacobuni ni mpatem ohina wo ni mu bi wo hini bia ye to gold e wo asase so wo na wo ma wo permit wo ma wo akwanya so wo ntu wo ntimi mfa wo concession permit a wo di free mineral commission aba no emfa ma megina asase no so wo ba be to gold papa no de yaw ene kasa ADUMASA TV YouTube Facebook TikTok ADUMASA TV official so TikTok kire wadwen wo comment section wonom nananom edie na nananom so betumi aye ama Asanteman so etumi afa no ntuma pa afira se de be ya Asantehene da ne da nyina nkonkogina wono nko se okun bia bebe bia wono nko a ene akumidi e de aduana de hye be dia kwa ADUMASA TV o kai bede yenim se nananom so motie ye yakram